Ahwɛfoɔ me mo bibia akwaaba ɛde ba Emergency Ghana TV ɛso. Me gyidi sɛ baabi bia wɔ bia no, bibia ɛrekɔ so yie ɛde ama. Na ɛnɛ, me nsa ka story bi ɛwɔ fidie mu ha se yɛn nua baa bi ɛde n'asɛm abɛda ɔheneni ɛwɔ Sompa TV. Na asɛm a ɔde baeɛ ne sɛ otu kwan ɛkɔ obi maa so na egya yɛn nuanom a yɛgya wɔn kɔ obi maa so a wɔn sɛn ne sika no bi ɛde bɛ fie sɛ wɔn mfa nyɛ agyapadeɛ no bi no. Yɛn nua baa yi nso ayɛ bi ama sisi a no waba abɛpie mu wɔ Ghana ha sei, ɛdan a ɔnhu, asase nso a beebi asase no yɛato asase no n'ani ngye ho. Nti abusua, ɔde aba abɛpie mu wɔ fidie mu ase sɛ gya yɛmmoa no, ɛsiane sɛ ɔpɛ sɛ ne nsa ka ne sika. Sɛ ne nsa nka n'agyapadeɛ a, ne sika deɛ ɛho hia no pa. Nti abusua, yɛ nsɛm ɛne yɛnkɔ na yɛnkɔ tie mu nsɛm ɛma. Nanso hyɛ ne nso sɛ wobɛ subscribe na wa like na wa drop comment no nso ɛwɔ comment section no. Ka me ho na yɛnkɔhwɛ video yi ɛma sisia. Number one, Brakisu Tahiru. Ɛyi na ofiri baa Ekofodua, complainant. Wɔn a wɔabɔ ne konadu anim Emmanuel, ACCRA, Accra. God. Ɔda yi kɔ. Brakisu, ɛte sɛ yi. Maa ne so ate aba tuntum. Maa ayɛ sɛ obi adi n'atu hwɛ sɛ deɛ n'anim ayɛ no a. Sɛ ɔho yɛ. Yehowa yi so yɛ Bible Koran bifo go so akasa prɛko hyerɛ abodua no korɔ so pɛ deɛ. Fa wo nsa nifa no to so ae. Na bɔ odin ɛyɛ me Barakisu. Me nsa da koran so. Sɛ asɛm a meka no, nokorɛ nko ara, menni toro. Allah aboa me. Barakisu, asɛm bɛn na ade abɛdan wo maame? Maame, mpakyɛ, metu kwan kɔ Saudi ɛkɔyɛ adwuma. Na na me maame adamfo ne kunu na ɔne me maame yɛ free paa. Nti ma n'adamfo ne bɛwuiɛ. Nti sika a na menya no, na mesɛn ne ma me maame na ɔde si papa ne so. Afei mebɛyareeɛ, mebaa bɛduruiɛ, me sika no ayɛ basaa. Sika sɛn na wode brɛɛ no? Na mesi ɔntɔ asase na ɔnsi dan. Ɛma wo? Ɛɛ. Nti asase no, wakɔkyerɛ yɛn asase no, ba ɛdan no na yɛnhu sɛ wɔasi anaasɛ wɔnsi. But asase no deɛ, wɔtɔɔe? Wa ma mɛko ho asase no. Ɔde akɔkyerɛ wo sɛ asase no ni a wama wo krataa a wo din wɔ so? Daabi, wama. Na sɛ no deɛ, korɔkorɔ de dwɔn ho ɔboa. Receipt koraa menhu. Sika sɛn na wohwɛ a wode abrɛ no? 400 million. Na me mekyerɛ sɛ kuro no ayɛ a wɔkɔ so no ayɛ a wɔn antumi nfa wɔn sika nsie kuro no mu. Ei, na nkura nketewa yɛ adwuma, yɛsi nneɛma wɔn akɔsi Arabfoɔ mmaa, yɛsi yɛde akua ha wɔn akɔsisi wɔn drɔs a yɛde akua akye yɛn, na nkura boaboa yɛn sika no ara. Papa na wode sika no brɛ no, ɔyɛ wo deɛn a? Ɔnyɛ me hwee. Na ne wabusua mu na nipa ni hɔ? Mpakyɛ, nipa wɔ hɔ no. Mo mistake no, adɛn nti na wosa wo maame ni hɔ? Me maame na mesɛn ne sika ne fa ne na nea ɛkɔyɛɛ ne sɛ na me maame no n'adamfo no na sɛ na ɔne ne te no, wɔnsusu saa sɛ papa no bɛyɛ. Na adɛn na wode sika no brɛ maame na maame nso de kɔmaa papa no? Ɛno na mente aseɛ no. Papa no, na yɛmfa no sɛ papa no ɛne yɛn wɔ fie baako mu. Oh, wo maame ayɛ mistake. Ɛna tu ma wode sika no brɛ wo maame a? Mede sɛn ne me maame a. Na wo maame so ɔde ama no? Ɔde ma papa no. So ɔmfa nyɛ deɛ yi? Ɔmfa nyɛ agyapadeɛ ma, like papa no ne yere bɛwuyɛ. Nti na wei maame no bɛwu no, ɔde ne mma no gyaa me maame sɛ me maame nhwɛ nkɔlaa no. Nti sika no a mesɛn no, na meka sɛ papa no sɛ na nkɔlaa no wɔ yɛn hɔnom no, ɔbɛyɛ agyapadeɛ no ama yɛn na ɔne nkɔlaa no nyinaa akɔtena hɔnom. Nti na me maame so nya agyidie wɔ ne mu no. Eti wɔ so ɔde sika no ayɛ dɛn? Ɛnɛ a me maame tama mba bɛfi hɔ aba no. Wobaa woanya sɛn? 2 months. Mebaeɛ no, me maame ne papa no kɔhwɛɛ, ɔne me bra ka me maame ho na ɔmo kɔ Accra kɔhu a ɛdan no, ɔmo sɛ ɛdan no. Asase a na ɛdan? Ɛdan. Na 500 million sɛ ntumi nsi dan o, Barakisu. Ɛɛ, but at least ɛwɔ sɛ ɛyɛ bi saa saa saa. But maame mu sɛ ɔmo kɔduruyɛ no, ɛdan no. Me manfa m'ani anhu but me maame sɛ me bra hu dan no ɔse ah na pesu bɛn na papa yi ayɛ. Akyire na papa no bɛfrɛ me maame sɛ sɛ na ɔno ahu sɛ ɛdan a ɔsi maa me no ɛnyɛ mma no nti no ɔbɛkyɛngye asase no ama me. Asase no na mebaeɛ a ɔde kɔkyerɛɛ me sɛ asase wei na ɛyɛ me dea no. Na asase no ɛdeɛ na ɛkyerɛ sɛ yɛ wo dea? Wamma me receipt. Mebisaa no sɛ asase deɛ at least wotɔ a ɛwɔ sɛ Wonnya papers koraa ɛwɔ sɛ wonya receipt wɔ hɔ nti receipt ne wɛn afa nso na ɔno ka kyerɛɛ me sɛ ɔrekɔ ɔhene no hɔ ayɛ dɛn ama ɔmo akɔyɛ. Eti ɔsɛ asase no ɔtɔɔ ne sɛn? 150 million. Eti sika no nkaeɛ ne wɛn? Ɛno na mefrɛ no a ɔnyɛ dɛn me sese maba menni sika mepɛ sika yɛ business menni mefrɛ no a ɔmma me mmuaeɛ papa biara. Na wo maame nso ɛ ɛdeɛn na ɔyɛ afa ho ɔno a na ɔgye sika no ma papa no? anaa papa no wo maame asɛm no wo maame bɛni mu because nteaseɛ ni mu da sɛ baatan a wo ba te baabi yɛ adwuma na ɔde sika ɛba na ɔsɛ me deɛ mede mu obi sɛ ɔmfa nyɛ agyapadeɛ ma me ba wɔbrɛ ho fa w'ani kɔ twa wisi ɛnkɔ huyɛ eti wo maame deɛ na maame ka fa ho. Ɔnka wei ase menhu ɔnka hwee mfa ho deɛ but ɛyɛ ɔfrɛ papa no by papa no mfa sɛ sɛ wofrɛ no ɔmfa bio. Hwani papa na yɛfrɛ ne sɛn? Anim mi ma no. Oh, Mr. Nim. Hello. Hello. Mr. Nim, good afternoon. Fine. Na ɛte sɛn? Yoo, meda ase awiei sɛ woatie me frɛ yi. Yɛfrɛ me Ɔhene Ni Adazoa. Meyɛ adwuma Sompa TV Kumasi. Mese yɛfrɛ me Ɔhene Ni Adazoa. Meyɛ adwuma wɔ Sompa TV so Kumasi. Wonim abaayewa a yɛfrɛ no Barkisu? Yo, wotie me a ɛne ɛtie ne yie wadaworoma. Abaayewa ne sɛ ɔkɔɔ Saudi. Ne maame ne wo yɛ fine. Wɔde sika brɛ wo sɛ tɔ asase na yɛ gyapadeɛ. Sika a ɔka ɔkasa wɔ ho no yɛ 400 million. Ɔbaeɛ no wakyerɛ no asase. Wo se asase no tɔɔ no 15,000. Sesei ɔbaeɛ no sika bi ani ne ho. Deɛ ɔde bɛdidi koraa ɔni bi. Ne balance no wada aworoma na n'anim da bɛn na koraa ne nsa bɛka. Mpakyɛw, ose ɔse ɔse dɛn? Ɔse ɔde 40,000 na ɛbaayɛ. Wose watɔ asaase 15,000. Abigye, the picture wei. Watɔ asaase 15,000. Afei ɛno ano no, sika no balance wɛn a yɛfrɛ wo a yɛnya wo. 2 months ni, akwadaa abaayewa deɛ ɔde bɛtɔ aduane adi, ɔde bi bɛtɔ paadi ayɛ ne menses, ahokyerɛ yaba, ɛne yɛsrɛ wabu nkotodwe gyina Nyame mmɔborɔhu so sɛ akwadaa ne balance no da bɛn na ne nsa bɛka wada ama. Aye. Mepa wo kyɛw. Wotie me? Metie wo paa Mr. Nim. Me ne wo nyinaa na ɛte faako. Na wɔsi me ntɔ asase na mensi dan no. Na mekɔtɔ asase no. Ɛdan baabi a mekɔsii no na ɛhɔ no yɛ nsuo. Nti me ne wo maame nyinaa mekɔhwɛe. Na mesɛ dɛ saa na ɛteɛ deɛ a menkɔma wo baabi foforɔ. Wɔn. Nti nea mesiiɛ no, nea mesiiɛ no, ɛne baabi foforɔ no a mede kɔmaa wo no, ɛyɛ sɛ mekɔsi saa dan no wɔ saa asase no so. Na mepaakyɛ o, na n'anim wokɔ akɔtɔ asase no, na anim sɛ hɔ yɛ nsuo. Shh, ka wano tum baraka so. Wokɔtɔ asase no, na anim sɛ hɔ nsuo wɔ hɔ. Hello. Hello, Mr. Nim. Wokɔtɔ asase no, na wonim sɛ nsuo wɔ hɔ, adaworoma. Ɛgya nim wei. Mesi asase no a woso wodii kan kɔtɔɔyɛ a ɛyɛ nsuo mu no, wokɔtɔ no, na wonim sɛ nsuo wɔ hɔ anaa? Na wohu sɛ ɛyɛ bensono yiri a ɛba hɔ kakra. Ba sika a ɔno ɛse 400 ɔde hyɛɛ me nsa no, bisa no sɛ ɔde 400 hyɛɛ me nsa. Na sɛn na ɔde brɛ wo? Adaworoma, sika sɛn na akora no de brɛ wo? Ɔse. Ɔde sika sɛn na ɛbrɛ wo? Wɔn. Hello. Asase no a yɛkɔtɔɔɛ no, asase no yɛ 150. Aha. Eti na asase no otua mu otua no 50 50. Wɔn. Na ne maame de sika no baa sɛ yɛn starte dan no, na ɔde no nkakra nkakra nkakra. Mr. Nim yɛtie o, na ɔde ne kakrakra na ɛyɛ dɛ yi. Ose. Yɛtie o, wasa asɛm no kaa no wagya yi. Ose. Yɛtie o, wadaworoma. Wose yɛ na ɔde ne nkakra nkakra na ɛkɔsi sɛ. Eti, wobaeɛ na mede wo kɔɔɛ na wobɛhuiɛ. Na wo so wompɛ na mentɔn. na memfa wo sika mma wo. Nna me nso no, maka akyerɛ nkurɔfoɔ bebree. Ba Iyi na nnipa no Mister a Nim, asɛm ɛba a woa woka sɛ nsuo yiri a ɛba hɔ deɛ, wɔbɛyɛ dɛn na wakɔtena hɔ? Wo nso mama wonim no sɛ baabi nsuo yiri ɛba foforɔ. hɔ na akɔtɔ asase no wɔ hɔ. Mama no baabi foforɔ. Woama na adɛn Nti ɛhɔ woankasa no no na wotɔ ɛsɛ nka asase anaa? mekɔsi dan no wɔ so ma no na nka me ho atɔ me. Ɛhɛ. Eti wama no asase foforɔ. Ɛɛ. Nyabotrɛ nyabotrɛ gyina hɔ twɛn. Baaki so ɔso wama wɔ asase foforɔ. Wode w'ani akɔhwɛ. Mede m'ani kɔhwɛ by asase na ɔmaa me no ɔmaa me ho receipt yɛ. Okay, Mr. Anim, ɔsɛ wode na n'akɔkyerɛ sɛ asase ni receipt bi ɛni wɔ ɛda ɛkyerɛ sɛ asase no yɛ ne dea paperwork bi ɛni wɔ ɛwɔ ho a ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ ne dea na ɔkyena bi no. Ɛsɛ Madam tie me. Metie o. Mɛma no re mɛ mɛkɔ akɔgye receipt wɔ ɔhene no hɔ de ama no. Da bɛn? Ose. Da bɛn? Ɛna ɔse ɔmpɛ biom. Ɔse ɔmpɛ bio bio. Na mentɔn na memfa n'asase ma no, memfa ne sika ma no. Mepaakyɛw me bo baa kitchen ɔse ɔba akɔgye receipt ama anaasɛ ɔmpɛ? Adɛn nti na asɛ ɔmpɛ? Because Accra asase no. Langard foɔ o, ɔno ara mu ne ka kyerɛɛ me sɛ ɛwɔ sɛ me start na menyɛɛ m'adwene sɛ mɛsi dan yɛ. Meyɛɛ m'adwene sɛ sika no a menyaeɛ no mede bɛyɛ wei treasure bill. Mhm. Ɛna ɔno ara maa me idea sɛ treasure bill no menya mfasoɔ wɔ so nti metɔ asase mmom na in case of mehia biribi a mɛtumi atɔn. Nti na me menya aware sɛ ɔkɔtɔ asase no wɔ Accra. Ekyir a wɔkɔtɔ asase no na meyɛɛ dɛ. Na kuro bɛɛ so na wo ne ne wɔ a ɔkɔtɔ asase wɔ Nkran no? Ko ee Suhum Nankɛse. Ɛna ɔno ɔde firi hɔ duru Nkran? Ae. Adɛn nti? Medi kan tɔ half plot wɔ yɛn hɔnom. Suhum hɔ? Mepakyɛw meba. Nankɛse hɔ. Eish, Mister Anim, adɛn na akwadaa no ɔte Suhum na akɔtɔ asase maa no Nkran na ɔso ɔpɛ Nkran asase? Mepakyɛw, mepakyɛw o. Me maame wɔ hɔnom a anka ɛbɛyɛ me dɛ. Passport ni bi. Mipatwa ɔse. Hello. Wei di aban asase na ɛkɔtwa ne foto. Ɔno. Mi tie o. Ɔno sɛ ɔno anka sɛ menkɔtɔ wɔ Accra no. Bisa no. Ne bra baako tɔɔ bi wɔ hɔ. Ne maame yɛ aware se asase no Accra na me me yɛrekɔ akɔtɔ asase. Na obi a ɔte suhum deɛ wɔkɔtena wɔkɔtɔ asase wɔ Nkran de ayɛ deɛn? Mepakyɛw, ɔno no yɛ aware sɛ Accra na yɛkɔtɔɔ asase no. Akyire ansa na woka kyerɛ me sɛ wokɔtɔɔ wɔ Accra maa me ansa na mebɛte ase. Me ɛno koraa mpo me maame mpo na ɛyɛɛ dɛ ɛkaeɛ ansa na mete ase because me no menim obi Brakisu, a. koa no tum. Eti asase a ɛretwa gu yɛ da kwan ho a government property yi, ɛno na yɛatɔ ama Brakisu yi. Mr. Anim, asase a yɛrehwɛ yi akye pensi gu so yi, ɛno na wakɔtɔ ama korɛ yi anaa? Wo se? Yɛhwɛ asase bi picture wɔ ha. Chippings gu so, maame bi gyina hɔ, mmarima mmienu gyina so. Ɛno na ɛyɛ me maame no. Wo maame na egye nti ɛno ne asase foforɔ no a watɔ ama koraa no anaa? Ɛno ne asase foforɔ no. Enti fine, seesei no akwaraa no sɛ ɔntumi mfiri suhum nkɔsi dan nkran, eti ohia ne sika. Eti ɛbɛn. Kyɛm na ɔse metɔn a. Wo se. Bio sɛ o mpakyɛ wo tie me. Yɛtie mo mo nyini maame namba ma yɛ ne yɛfrɛ maame no nso. Yɛtie o. Hello. Yɛtie o Mr. Nim. Ɔno se mentɔn asase no na memfa ne sika mmerɛ no na ɔne ngye asase no ho bio. Ɔno sɛ deɛ yi. Atɔn ɔse mentɔn asase na memfa ne sika mmerɛ no na n'ani ngye asase no ho. Eti wogu so a wotɔn anaa? Na me nso ma wo se. Eti wotɔn asase no? Ɛɛ nti metɔn. Mepaakyɛw nti saa asase wei no wotɔn ne sɛn? Wadaworoma. Wo se. Mr. Nim, wonyae deɛ woyɛ wo se wo se na asɛ wahyɛ da sɛ wobɛ frustrate yɛn papa. Yɛde obuo ne anidi ama wo. Woyɛ sɛ wobɛ frustrate me a, me nso mɛ frustrate wo awia yi. Wote asɛm na mene woka no. Papa panin mu nso ɔhyɛ da ma ɔtɔ bi mu na ɔne yɛ kasa o. Wompɛ sɛ wobɛbie w'ano. Yɛbusa w'asɛm a na wo nso wobusa. Ɛna wo se ɛna wo se. Woka sɛ yɛdi agorɔ anaa? Madam, baabi a megyina no network ne nyɛ na me ne wo kasa no. Ɛne gyina yie. Ɛne gyina yie. Gyina yie ne yɛn nsa mfrɛ wo. Abrampa, monka nkyerɛ no na mensan mfrɛ no. Ne ani agorɔ wɔ ano sei. Ɛne wo se wo se bebrebe. Azafo ala nkotwem. Hello. Hello. Aha, Mr. Anim, mese asase wei no, wo so wotɔɔ ne sɛn? Asase no yɛ 150. 150. Ɛna first one adeɛ no so yɛ 150. Ɛne wei no yɛ half plot. Me deɛ mente aseɛ kakra ne sɛ Mr. Anim nkran asetena no ɛnyɛ easy nkran asasesɛm ne langa asesɛm akwadaa no te suhum young lady a wɔnwareyɛ ɛdeɛ nti na tɔ asase ma no a hwee ni sɛ wokɔtɔ no wɔ nkran ɛno na me mente aseɛ no. Mepaakyɛw o ɔno nnim sɛ asase no Accra na mekɔtɔ asase. Wokɔtɔ no woka kyerɛ no sɛ wokɔtɔ ama no wɔ Nkran. Ɔno nim. Na even koraa ne bra koraa tɔ obi. Ɔno ne bra. Ɔno ne bra. Baaki su bra tɔ asase no bi. Ɔne ne nnamfo. Ɛne ɛsɛ nyɛ asase bɔne. Mepakyɛ ɔ ne nyinaa bisa no receipt mmaayɛ ne nyinaa ne receipt mmaayɛ. Ɛne deɛ ɔtɔn maa wo bra mo ne nyinaa mepakyɛ ɔbrɛ kisu seesei no deɛ ɛbɛka ne sɛ wo na wo ho akɔdi mu yɛka sɛ yɛnsa nkɔtɔn asase yi a ɛbɛyɛ nsɛm pii eti sɛ yɛgyani wɔ asase a seesei deɛ yɛhia yɛ receipt. Ɛgya anim. Yɛdi. Ɛgya anim. Wo sɛ wata asase no atua kaa. Da bɛn ne yɛnya krataa ne receipt? Madam. Madam. Ɛgya. Hello. Hello, wotie me nka? Ah, mete wo nka Mr. Nim. Da bɛn na wɔbɛnya ne receipt ne asase no ho krataa? Na afei ne koma atɔ ne yam sɛ asase no yɛ ne dea. Dabi wɔn pɛ kora watumi atom. Mepakyɛ wotie me? Metie o. Mepakyɛ wonim sɛ asase papers ne deɛ, nea ɔtɔɔ asase no na ɔyɛ paper, meboa. Mhm. Mepakyɛ meboa. Sɛ ɔne ne na ɛbɛkɔ baabi kora a ɔkɔtɔ ɔhen ne hɔ. Ɛno na ɔno nso se Asase no ɔmpɛ biom nti mentɔn. Eti sɛsi a no. Ne brothers no tie me o. Ne brothers ne nnamfo no wɔn wɔtua ne 50 50 50. Ɛkura sɛ wɔtua. Receipt wɔ ne maame nkyɛn. Ne brothers n'adamfo no receipt wɔ ne maame nkyɛn. So wahu? Mepaakyɛw, Agya nim nyabotrɛ, Bakisu, sese asɛm no wɔ w'anim. Wobɛ wopɛ asase no ɔnkɔgye ho papers ma wo anaasɛ wompɛ? Wompɛ? Wode ka sɛ wode si dan. Agya nim, ɔse asase no ɔmpɛ, nti wobɛtɔn no ade ne sika ma no. Nti aseɛ Saa na ɔka kyerɛ me na meka kyerɛ me sɛ. Woka kyerɛ no. Woka kyerɛ no. Mpakyɛ wotie me. Metie o. Mpakyɛ wotie me. Metie o paa. Wohu sɛ nkran asase no nkran asase no me me nyaeɛ a nka bade sa matɔn na mede me sika ma na mayɛ free because me ne wo ni ntɔkwa. So wɔn. Ah, ntɔkwa deɛ yɛ sɛ wɔne wanya kɔɔ so obi nkɔtena saa di nkɔyɛ nkwasi adwuma ntɛnɛ ne wɔbɛba ne n'akyi ayɛ basaa deɛ waa wo nua ko ba koraa wɔbɛbɔ otua kum. Mepakyɛ wo tie me. Metie o. Adam. Eti no me mabɔ ɔhene no amanneɛ sɛ ɔmmeɛntɔn saa ɛɛ plot no mfi mu na memfa ne sika no ma no. Eti anytime biara a obi bɛba no, ne na obetua ka pɛ, mede ne sika bɛbrɛ. Na apart from asase no, ne balance bi ankae. Because sika a ɔkan ne asase a wotɔ yi deɛ sɛ ɛsɛ akwadaa yi, wosan ma ne balance. Sika no nkaeɛ no wɔ yi. Sika nkaeɛ bɛn? Ah, 40,000 na ɔde abrɛ wo no. Nti wodeɛ ɛmfa ne sɛ asase no mmienu kura 30,000 a, sɛ aka ne 10,000 wɔ wo hɔ anaa? Wosi first one wotɔɔ no 15,000. Madam. Nsuo wɔ hɔ. Madam. Hey. Madam. Ɛgya yɛ tie o. Madam. Wotie me? Metie o. Madam wotie me? Ɛgya yɛ ɛ o ɛgya ni yɛ tie why? Mepatwo wotie me? Hello? Ɛgya nim yɛ tie o kasa. Me mekosii dan no wɔ asase no so. Mekosii dan no na me yɛkɔɔ da na mekɔɔ hɔ no na de nso no ayiri aba hɔ. Ɛno deɛ deɛ gyae ka. Papa panin mu akwadaa sɛ Mepakyɛ mekyerɛ wo. Wonim sɛ dɛn nso yiri ba hɔ. Ɛna akɔtɔ asase no. Mekyerɛ wo mekyerɛ wo. Merebɔ ɛhɔ din akyerɛ wo. Na bisa sɛ dɛn nso na ɛbaa hɔ. Na mesan yii me fii hɔ kɔɔ bepɔ no so hɔ. Na meka kyerɛɛ me sɛ, Meretutu dan no na mapɛ sika asɔ so na masi saa singing room no wɔ asase no a mede maa no no so. Mr. Mr. Anim, Mr. Anim ti asɛm no. Wo nso tie me mepa kyɛw. Akɔdaa sɛ tadeɛ ma no. Wo kasɛm no si ɛhɔ no nsuo yiri ba kɔtɔ asase no. Ɛhɔ kakra me nti aseɛ. Na na wo tie me. Me tie o. Wo tie me. Wo sɛ nka asase no. Wobɛtumi atɔ baabi wonnim sɛ nsuo wɔ hɔ. Wɔn. Enti me menam hɔ no, nea me meka kyerɛɛ me ne ne maame nyinaa ne ne bra baako kɔhwɛeɛ, na mekaa sɛ, O, ɛhanom no, nsuo no tɔ a, nsuo no ba hɔ, enti no yɛnkɔ soro hɔ na menkɔtwa half plot na memmɛbubu dan no, blɔg a menya wɔ mu no, na mempɛ bi nsɔ so na memfa nsi wɔ soro hɔ mma no. Wɔn. Eti me no, menyɛɛ bɔne, mendwen adwen bɔne. Ɛgya anim eyi nyabotere akɔ Balakisu sɛ Balakisu sɛ obusa wasɛm Balakisu busa no. Wei eh, na eh, wokɔ wokɔ akɔtɔ asase no woyɛ video kyerɛ me a eh, video nim no na eh, yɛka ne sɛ nsuo nni hɔ o nsuo nni hɔ nom ansa na wokɔ akɔtɔ asase no ama me no na ɛnyɛ baabi a nsuo wɔ Nti no woka sɛ woasi dan no, ntwa ntorɔ, wonsii dan no yɛ. Ma menya aware sɛ wonsii dan no yɛ. Wei abrampa ɛnyɛ biribi a yɛma prosi nkye no ba nti eh, deɛ yɛkɔ yɛntrake no baakisu yɛfrɛ wo maame yɛma polisi nkye no polisi kye na ɛbɛtwa tiatia because Mr. Nim wo nsɛm na woboro so no is neither here nor there yɛka sɛ yɛbɛgyina so a mɛka saa ma me yɛho yɛahome asa ɛti ɛno ano yɛnkye no na yɛkye na na biribi ayɛ okay momfrɛ ne maame no nso ma yɛn Ɔbaatan a ɔsesa ne ne ba sika akɔto agu bɔɔla so no, momfrɛ no ma yi. Mr. Champo tonto ho bra. Sɔfo maame meda ase. Sɔfo maame to be frank, ɛsɛ sɛ nnipa ka nokorɛ. Menim the relationship a ɛwɔ maame ne ne papa no ntam a sɛbe ne werɛ wuo ama wɔakɔ akɔsesa ne mma a yɛ a wɔhwɛ wɔn. That is link bi wɔ hɔ nom. Ɛdeɛ bɛ nti na maame no wɔ abusua, wɔwɔ wɔn nua mmarima nom wɔ hɔ nom na ɔno ne ba de sika brɛ no na ɔde kɔ ma abɔntensoni. There is something fishy about the whole thing. So ahu? Ɛno nti papa asɛm a yɛ a wɔka no, wɔde wɔnam wɔn kyɛ sɛ wɔnka nokorɛ no. Nsuo wɔ baabi, woakɔ akɔtɔ asase, wo nso woasan akɔ akɔtɔ foforɔ. Abrɛ yɛ a dada no wontɔneɛ. Kyerɛ sɛ, asɛm bɛn na wɔka no? Nti sɔfo maame, me ne wo yɛ adwene. Sɛ wɔnka nokorɛ, the only option ara ne sɛ yɛnkɔkye no na na ɛhwɛ sɛ nokorɛ no ɛnna adi na ɛsɛ sɛ wɔfrɛ sɛ ɔtua asase no ka. Ɔntua koraa na na deɛ ma. Balance no a ɛwɔ mu no nso no, ɔde ma no. Sɛ ne maame nso na wɔmfa ma no a, seesei a wofrɛ maame no, yɛbɛhu sɛ sika no wɔ maame no hɔ a anaasɛ ɛwɔ papa no hɔ a, because wɔn ntumi de si akwadaa ketewa ho sei ɛsaa. Meda ase. Yoo, ɔbaa ya. My lady, wohu sɛ first no. Woreyɛ biribi a wohunu panyin a na wakoma atɔ wo yam, wonim sɛ o panyin deɛ ɔbɛboa. Na ɛnɛ mpanyinfoɔ bi te sɛ agya agya yi a ɔda screen yi so yi no, Agya nim. Ah, agya nim no, wasɛn mpanyinfoɔ bebree record. Because akora ne ho anyɛ wɔn mmɔbɔ. Wo maame frɛ ne sɛn? Ɛdeɛ yi. Hello, Atika. Maame. Maa hɛn. Yɛn na ma. Na ɛte sɛn? Nyame adom o ma. Wammoa wo ba Barikisu, wonim saa? Sɛ wobɛtu kwan, wobɛtu kwan sɛ yɛ gyapadeɛ ma wo, na wode sika kɔma obi, na wayɛ wo ba yi sei, nti ɛyɛ wo dɛ? Ma, na menim papa no a me ne no nam, na menim sɛ mennya papa a mede, enti na ɛma na mede me werɛ nyinaa gu me papa no so. Menim sɛ saa na ɛbɛkɔ akɔyɛ ma. Adɛn nti na mo adɛn na mote suhum na ama ne kɔtɔ asase wɔ Nkran? Asɛm no sɛ na na ɔsi kaa na ɛno nso na ɛda yɛ kuro no mu n'ani agye ɛna maa me ka kyerɛ me ba no sɛ yɛnkɔtɔ no wɔ hɔ. Ah, kyerɛ sɛ mobɛkɔ Nkran. Wosere. Seesei akwadaa no ne nsa bɛyɛ dɛn na waka ne sika? Ɔsɛ asase no wɔmpɛ. Na mpakyɛ waka akyerɛ me na waka akyerɛ me papa no nso sɛ ɔmfa asase no bio. Adɛn nti na woyɛ baatan no womfa adeɛ ma ɔyam na wonkye papa no ntum na wonyɛ ɔba ne sika ma asɛ na wo papa no a wo papa no a wode nsa nenam asɛm no ho a wobɛyɛ ayɛ hahaha adɛn ntia papa no. Me papa na ɛyɛ a metaa frɛ no nti na sɛ mefrɛ no na ɔkaa sɛ na asase no ɛha plot na obiara mmaa ho yɛ. Anaa atika yi atika papa no mpra ne no anaa? Wɔmpra ne papa no anaa? Maame mpakyɛ daabi. Deɛ wo sɛ deɛ saa na obiara bɛka o. Saa na obiara bɛka. Ɛnyɛ ne sɛ ne maame. Woyɛ ho deɛ. So na wode sika no maa no. Maa mpakyɛ me ba no de ma me ana ma yi ama no. Eti ɛdeɛ na woyɛ afa ho? Maa na mekura Nyame anim na mefrɛfrɛ no ɛbisa me sɛ asase no sese akoto na ɔsɛ ee nkurɔfo maa ho ɛsɛ na ɔsɛ nkurɔfo ba ho nti ɛbɛdu baabi na ɔsɛ nkurɔfo sɛ mpɛ full ɔmo mpɛ half nti ɛma me so mebɛyɛ ɛdan kɔse nsɛ wei nti akyire no na girl baako bi so pɛɛ bi saa na meka kyerɛ sɛ ɔmfa girl no deɛ no nka ho na ɔntɔ no full prɛko ma me na menkyɛ ma wo. Woanyɛ ɔbaatan papa maame, woanyɛ ɔbaatan papa koraa. Wo ba akɔyɛ adwumaden, woama wo ba nsa si fam, onim sɛ ne maame ne wo. Woanyɛ ade. Eti seesei papa no, yɛmpɛ kwan bi so ne yɛnkye no because yɛfrɛ no ne nsɛm a ɔkeka no ɛntɔ asom anaa wonte aseɛ. Maa mpakyɛ me tie paa. Seesei no papa no kwan bɛn na yɛbɛfa so a yɛbɛgye wo ba no sika ma no? Maa sese de mehu mpo agye yɛ kɔhwehwɛ no sɛ ɛyɛ ne dɛn maa. Ei. Wonhu mpo agye ɔkɔhwehwɛ no sɛ deɛ na wonim baabi a wote. Maa mepaakyɛw mennim. Ei. Na nyɛ na ɔde ne mma brɛ wo sɛ hwɛ wɔn na na wabɛfa ne mma no. Wo sɛ ɔde ne mma brɛ me. Yɛ sɛ ne yere awu a ɔde ne mma brɛ wo no. Ah, na me ne ne yere no nyinaa ne papa nyinaa na yɛte fie. But ne yere no de wafi mu. Eti seesei no, wo se wonnim baabi a papa no te no, wo ba no, ne nsa bɛyɛ dɛn na aka ne sika? Maa mepakyɛw na meyɛ m'adwene sɛ me ba baako Ɛdii n'ani na wɔkɔtwaa plɔt no. Sɛ ɛba a, wei a, gye yɛkye ne ba no. Yɛkye no deɛ a, yɛbɛhu akyiri kwan. Ɛneɛ tu anamɔn na yɛn nso yɛmmoa wo wai ɛnyɛ saa Maame, maame pakyɛw mate. deɛ wayɛ wo ba no wo ba no ɔmfa nkyɛ wo da woanyɛ ade. Mepakyɛw oh ma ɛnyɛ sɛ deɛ woka yi. Wonyɛ baatan papa asa agorɔ w'ani so ne deɛ wokyerɛkyerɛ wo ho wo ba baayewa nkɔbrɛ sei ɛna yɛhu baabi a ɔte ɛna hmm ɛna sɛ ɛdeɛ no no. Hey, hey, yi no firi so. Fa no kwasi asɛm firi nipa so. Nti my lady sɛnea na meka no kane tete wohunu panyin a papa wohwɛ na sɛ ɔyɛ akɔkora mm. eti wohu na wonim sɛ ɔpanyin deɛ onim nyansa ɔbɛtumi aboa ma brabɔ nso papa yi nyansa baako kura ne ne tirim akora yi wo nana ne ho nyɛ ɔmɔbɔ mm. wakyerɛ ɔmu sɛ makɔdi obi maa so yɛ a mehɔ so de sika no aba Enti na ne maame no ara na medwene ne ho a mma ate ka o sɛ hwan hwan no. Medwene ne ho a mente aseɛ. Sɛ ɔbaatan, wo ba anya wo mu gyidie sɛ maame ɛnsi wo so. na ɛnsi nipa korɔ ɔbɛyɛ agyapadeɛ ne yɛnyɛ agyapadeɛ na adwuma no saa yɛyɛ no saa kuro no so a yɛnyɛ nkyɛ ɛyɛ dan a mɛba me nkyiri mɛba ne yɛwɔ baabi a ɛde yɛti bɛto wo maame woantumi andi dwumadie wei ho kyea me ɛnɛ wo ba nsa asifo wogyina afidie so seresere kyɛ sɛ ɛyɛ normal ma wo 400 million ɛyɛ normal ma wo papa no adeɛ a wɔyɛ no wɔnhwɛ yie sister wɔyɛ obi anka ɔde agye no na abrampa ne te yi obi anka ɔde agye no dadaada because sɛ ɔne ne di akyiniɛ sɛ Ɛnyɛ 400 million. Ɛnyɛ 400 million a, okay, ɛyɛ sɛn? Ɛno so a woantumi anto din. Wogyina so na kyerɛ sɛ woto nnwom a. My lady, sɛnea wode directive no aba no, yɛnkye no. Yɛnya kye no pɛ, busuani bɛpɛ bosea bɛtua. Ɛna maame no nso rebɔ obi din sɛ ɔno nso so ne ba no no o sɛ deɛn. Yɛkye no na papa no koraa ne maame no a ne ho ɔnwanwa. Ei! Obi a wonim baabi a ɔte, wama wo ba de sika. Hmm. Na akwaraa no so so ahunu nyansa so ama ha a, na hwan na ɔde kɔ akɔdan no, my lady? Ebi no no, nka wo maame na ɛwɔ sɛ ɔsɔ mu o, na nka wo a adi ayɛ wo no, wo nso so wodi akyire, nanso maame no, wɔnam baabi resresre, akwaraa no n'ani abere. Nti no, yɛkye wɔn nom a, ɛyɛ dɛn wɔn bɛpɛ bosea di abɛtua. My lady, medase, Nyame nhyira wo paa. My lady, sɛ ɛnyɛ eh, mogya mu asɛm na akora ɔntumi a, ne maame na ɔsɛ nkɔkye no. Ɔntumi nkye ne maame, sɛ ɔbɛtumi deɛ a, ɛna nkɔkyi a, ɔnkye ne maame. Sompa FM. Polisifoɔ frɛ eh, papa no anka ɔbɛba. Ɔn sɛ maame no nyɛ serious, deɛ ɔsɛ yɛka no no, papa no deɛ ɛmfa no sɛ adwene no eh, nsisi so na ɛnyɛ adwuma. Maame no nyɛ serious wo na wagye wo ba yi sika na mepɛ sɛ mehu my lady ɛ ebi a nokorɛ na akora yi ɔnka ana ne maame no so nka ne mpra ne papa no asɛm no ka wɔ sɛ ɔde si ne mpra no no oo onya n'asɛm obi a sɛbi ogya wɔ asɛm wonte Saudi a Asɛm bɛn na woka no saa? Obi a woasan de sika de abrɛ wo maame na wo maame se papa no yɛne no yɛ fine ɛnam sɛ maame ne mma no ne mo na te nti wɔn de ofiri sɛ ɔbɛboa no. Ɛde adwene efie na mote mu. Efie no nyɛ papa no fie ɛna efie no nyɛ wo maame fie. Enti di adwene ɛna ɛwɔ saa ɛde adeɛ na ɛhyɛ ntɛm wɔ. My lady, maame no ɔntu mmirika na sɛ ɔsɛ ɔbɛkɔ akɔ akɔkye aberante a ɔkɔdi anim wɔm yi asase no ɔnkɔkye no. Malady sɛ metie ma nɛɛsɛ asase no ɛyɛ papa no ɔmo abusua mu deɛ o sɛ ɔmo atumi twe sekan ɛkɔtwa bi deɛ na sɛ nyɛ ɔhene bi kwakwa ɛna ɛtɔn ɔka ho ne yɛtɔn ɔno wayɛ ne tiri ɔnyɛ akɔdaa wɔde saa deɛ wei te nkran akora wei bɛda si nkran asase wɔbɛda si fie saa nkwasi asɛm wei yɛ nnipa bi to ano ɔmo di nkran asase Wonni sika te sɛ sɔfo kɔndɛm mu a wɔn bɛtumi de naawɔtwe mmienu asi aborosan. Oh, sɔfo nyabotrɛ, meka bi ama nyabotrɛ. Obetumi de naawɔtwe mmienu asi aborosan a akwa a wɔbɛda asi nkrandan. Na na sɔfo sɔfo ɛnɛ me ne mmienu me. Na sɔfo ɛnɛ mi hu kaa wo tim ɔkaa wo tim ɛkɔndisi ɛbɔ wo ɛka ketewa ɔkaa wo tim ɛkɔndisi ɛbɔ yɛ asɛm ketewa dabi sɔfo ɛntu deɛ sɔfo mi tie wobɛtumi asim na wotwe mmienu pɛ akora wɔntumi nsi eti deɛ nti na saa papa anim yi wɔtumi kɔ ɛkɔkɔtɔ prɔt sɛ matɔ ne nkran Nkra prɔto no yɛ asɛm ketewa. Wobɛduru ɔne mɛtɔfoɔ asisi no ma lady prɔto no kora nyɛ ani. Wei aban dea ɛne yɛde no akɔ gyina so. Adeɛ wei si da bi a nyɛ twitwa foto aberanteɛ bi firi aburokyire bae. Wɔse no wɔfa nsi fie ma no. Ma lady ɔkɔyɛ atakwame ɛdan ɛne yɛato ne yɛde blɔɔgo ato so a kyɛ sɛ yɛbɛbɔ so self contain. Aberanteɛ kɔfa adeɛ yɛ de dwi nsaase firi so yi, wo nso ɔbɛte ne wɔfa atom. Sɛ woammia w'ani ammɔ abɔsoɔ ankye wo maame a wo sika no ase. Sompa FM. Wokye wo maame sei pɛ, ɔno nso kɔ akɔkye papa no. Ɛmfa wo no sɛ ɔso wɔnhu no. Wei wokye na ɛnyɛ abusua ntete mu. Sɛ wo nso wofiri sɛ abusua tete mu bɛba deɛ neɛ, ɛɛ alomo gya akyire deɛ woate. Na afei san akɔyɛ biribi foforɔ na mmoa wo woate. Meda ase. Ah, bro, I'm ka nnwom yi. Masesa sika bebree mede abrɛ m'abusuafoɔ sɛ na dakye meba fie a a meba yɛ apata mpo abɔ me asase koraa yɛ ntɔ obi maa me yɛayɛ no basaa nti moma menwene me ho o adwoa ma menwene me ho o maame atekei ateka ma menwene me ho o ah Mehwɛ m'abrabɔ yi mu a, hwɛ a meyare a mewuo. Ɛfiri sɛ abusua pa adeɛ a kyɛ sɛ ɛyɛ me ya na deɛ wɔ mu no ɛyɛ abrampa asɛm no a na woka no ɛmpra twe no sɛ nyɛ ne maame no deɛ ne ɛbɛyɛ wɔ noa mu nti na woka na no denden ah, okay, okay. ebi a no wɔ noa ebi a na ma papa ne ɛyere no wuyɛ no ɔyɛ adwene bi biribi saa mm. because saa mo mmienu wo ne wo maame deɛ sɛ ɛyi mpra no firi mu so a ɛnyɛ yie ne asɛm no kakra ne sɛ ɛnwie yie ɛda sɛ wo anaa wo maame papa no ne mu mmienu mu bi baako wɔ biribi yɛ ɛya anasɛ mprɛdua saa de ɛbaa ne sɛ yɛ noa ne sɛ na amene ne yɛyɛ ne dɛn ne kɔyɛɛ saa na agya nim kyɛ sɛ de wo a papa no si kasa na asɛ ɔwɔ ɔwɔ ɛwrɛhyɛmu bi sɛ biribi antumi nsi na ateka no nkɔmmɔdie no sɛdeɛ ɔno wanya bɔ ne se agorɔ a ɔ kyɛ sɛ ne se ɔsere no kyerɛ sɛ wɔn wɔ gyidie sɛ wɔn mmienu no wɔahwɛ wɔn nsɛm no mu yie Barkisu wadwene ho akɔ akyiri paa. Wonyɛ sure sɛ papa yi ne wo maame na aka bom na asɔ ɔmo yɛ ɔho adwuma. Because mente aseɛ. Sɛnea adeɛ no si kɔ no, wobɛka sɛ papa no ne maame no ɛna asɔ ɔmo aka wɔn adwene bom ɛna ɔmo di waborɔ. Because sɛdeɛ Abrampa kaa yɛ yi, maame no ɛsɛ sɛ yɛkye no, ɛsɛ sɛ daabi o, sɛ wɔde abɛda o. Aha, my lady ɔde abɛda nti sɛ ɛnyɛ wɔn na ɔsɔ ɔkye no ma yɛ ne ɔsɛ ɛkye wɔ maame no. Ɛyɛ simple. Ɛm yɛbisa wo. Wo na ntumi nkye no, yɛn nso wo mmea nkye no. Yɛnkye papa no, ne yɛnya maame no. Ɛne ɛkorɛ, ɛne ɛkɔ wɔ ne mmere. Kyerɛ sɛ de wo adeɛ ne teɛ no. Ɛyi abrampa asase na wɔn gyina so no wɔn sɛ wɔn sɛ wɔde ano na wɔkɔhwɛ. Sɛ wo kyɛ wɔ so nka apolisifoɔ bɛkye wo. Kɔɛ no sɛ wɔn mfiri so ntɛm na ɔdi 30 minutes nka ɛkye wo. Aban dea. Asase na obi real estate ɛyi na wɔn wɔn ba abɛyɛ no. Na wɔn de wakɔ gyina soɔ. Nsuo kura wɔ akyire o. Nsuo wɔ akyire. Asase na ɛda hɔ no a yɛdwi so a yɛdwi so wɔn kura tim sɛ wɔn dwi so. Wɔn fele wɔn fele wɔn yɛ deɛ fele ni bia. Ɛna afei na efu ba. Ɛno na wɔn de wakɔ gyina so barikisu. Wei na wɔn de kɔ soɔ no. Na sɛ yatɔn. Ɛna wɔn kɔ Saudi Arabia kyɛm sɛ wɔn ni so yɛ ɔkra sika sɛ wɔn wia. Yatɔn airport ama. Yatɔn airport ayi no no. Sɛ yɛ sɛ ayi my lady yɛ sɛ ɛyɛ sojafo ɛyi na wɔn de kɔ ako na esisi ayi wɔ yɛ sɛ so wɔn tɔn ma obi. Wɔn ta atɔn ma nkurɔfoɔ. Wɔn obi atɔn yɛ sɛ so wɔn atwa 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 atwa. Wɔn atɔn atɔn atɔn. Akɔ bi akɔfa ayi pilot abɔ bɛfa. Wɔn bɛtu akɔ. Sɛ adi akɔ ya watɔ. Ebi nie ebi nie wo maame ateka ɛne ɛgya nim wɔn wɔn aka bom. Wɔn ate. Ateka wɔwɔ ɛne fa ama wɔwɔ yi. Hɛ mi bɛ pa wɔ ni so mu ohun wɔte kyerɛ baabi ama mi wɔ ɛwɔ se akyi ni sisi a. Wɔwɔ ni kɔfɔ ni dea. Mama adeɛ yɛ ma awerɛho ne sɛ two ayi 150 million kan sɛ 50 15,000. 15,000. Ɛtɔ nkran asase. Ɛne akyɛ ɛne sɛ ne yɛabɔ ka agu. Ɛne abrampa sɛ deɛ ɔka sɛ ne yɛbɛtumi asi fie bɛɛ na ɔnka. Ɛne ɔse yɛ kɔ. Ɛne yɛbɛtu ha. Sɛ asase nkran asase yɛ 15,000. Na sɔfo yi nkran na yɛka no. Ɛyɛ no sɛ aprɔsɛ la. Sɔfo sɔfo nkran na yɛka no. Baabi awura yi yɛka sɛ n'asase no ɔma lady wobɛtumi afa kaa firi ha kɔ sirem na womaduru ɛno bia ɛno bia media na wɔ ɛnyɛ nkran ɛnyɛ nkran ɛnyɛ nkran wusu wɔn media yɛ nkran na wɔn ni rɛtɛrɛtɛ sɛ deɛ no yɛ yɛ awia yi ɛ ɛsɛ deɛ obi tu so awia yi adai na wɔn kasa wɔn wɔ wa ewurade nyankopɔn akɔ hwɛ ayi sɔ maame hwɛ wunim wo de fa kyɛ wa yɛ bɛ wie sisi a yɛ bɛ wie deɛ wɔn ni sɛ mama pɛ yɛn pɛ kɔ nipa papa ne fa so papa papa no wa wɔ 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 hene papa no mu wɔ he sisi yɛ. Aa wayera wayera no wayera no. Na ma mama hwɛ maame no ayi no ateka no saa ateka ateka kɔti pee ateka ateka kɔti pee no ɔno na ɔno ogyina mama hwɛ mo nfa nto so na mehwɛ ɔde ayi. Mayɛ fi gu ne kɔm n'ani agye onim sɛ ɔmo de akɔ asase so hwɛ wurade hwɛ ogyina so Obi estate. wode ma hwɛ ɔno ɔba no ɔno a hwɛ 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 ɔpɛ mayɛ fi no ɔde n'ani agye Yɛbɛtena nkran. hwɛ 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 onie hwɛ Ɔde hwɛ bɛgu ne hwɛ kɔn mu. aa hwɛ oyi wa hwɛ Ɔde bɛgu ne hwɛ kɔn mu. hwɛ hwɛ aa abúlé ɔmo da hɔ n'ani agye ɔde ɔmo ata asase wɔ nkran yee ɔmo ata asase. Kɔndɛm fa si ma yɛn. Mama ɛnɛ deɛ mo mmea mo ano. Ah, gye sɛ. Why? Yɛ mo anasɛm ɔyɛ. Na deɛ asɛm no akɔyɛ ne sɛ. Saudi Arabia. Ɔno onim baabi a papa no te. Ne maame no nso so onim baabi ɔte. Etu bɛyɛ dɛ na wakɔkyɛ. Mane deɛ ɛkyɛ maame na ɔbɛba. Maame nkɔ police station. Yɛn nkyɛn deɛ neɛ asɛm no bɛyɛ dɛ ne akɔkyɛ papa no yɛkɔhyia papa no ɛ. Mama Saudi Arabia abrabɔ no nyɛ asɛm ketewa o. Ɛne ɔnɔ kɔɔyɛ. Ɛne ɛna ɔsɛ nka obisa na ɔka mu nsɛm. Woman of faith fɔ wɔ yi. Abusuafoɔ meda obi biara ase sɛ ɔgye berɛ ma yɛkɔhwɛ video no ɛbaeɛ na asɛm a yɛayɛ maame ɔheneni ɛkaeɛ no ɛno ano no asɛm a wɔkaeɛ no ɛno ano no sisi yɛ nua baa no ɔse baabi a agya ne ne maame n'adamfo no akɔtɔ asase no n'ani ɛngye ho because nkran asase deɛ Nkransase deɛ, nsɛm wɔ ho ankasa. Na wo nie, wo nie, womaa no receipt, wonsan nso mmaa no nkrataa wɔ asase no ho, deɛn na ɛkyerɛ sɛ asase no yɛ ne dea? Wotim sɛ wa, agya wakɔ akɔkyerɛ no asase no kɛkɛ, ɛyɛ obi dea na wakɔ akɔkyerɛ no, ɛno nso ɔ, ɔ, ɔrekɔka n'asɛm sɛn? Nti sisi ano, wafi obi man so aba Ghana ha sei, ɔnni sika a ɔde bɛyɛ dɛ, ɔde bɛsi dan. Sisi ano ho kyere no, ɛno nti ne papa no ntɔn asase no, na ɔmfa ababaawa no sika no nyɛ dɛn, ɛmma no. Ɔmfa ne sika nyɛ dɛ ɛma no. Maame no nso anyɛ adeɛ. Ababaawa ne maame no nso wanyɛ adeɛ because oba etumi de sika efi obi man so de abrɛ wɔ Ghana ha sei sɛ maa yɛ agyapadeɛ ma me, si dan ma me. Waa papa yi wonim sɛ baabi a wosii dan nsuo wɔ hɔ. Ne watumi akɔ akɔtɔ asase wɔ hɔ esi dan yɛ ɔba baa ɛna nka ɛkaa sɛ yɛ saa adeɛ wei ma no nka saa na nka wabɛyɛ no. Nka baabi a wopɛ asase yi maa ababaawa yi, nka hɔ na nka wobɛpɛ ama no. Nti sɛ na yɛn maame ɔheneni kaeɛ no sɛ papa no ayɛ n'adwene sɛ sika no ɔmfa mma lady no a, yɛbɛkye no atom. Because adeɛ no a ɔreyɛ no, ɛmfa kwan mu. Ɛmfa kwan mu. Yɛmfa ntu yɛn ho fo. Yɛmfa ntu yɛn ho fo. Yɛsrɛ mo a mokɔ obi man so a mosɛne sika de ba no, momfa ntu mo ho fo. Ɛnyɛ obiara na ɛyɛ genuine. Obi wɔ hɔnom a ɔyɛ obusuani nanso wo mɛha wo sɛ ne sika ma no a ɔnsi biribi ama wo. Nti yɛmfa ntu yɛn ho fo. Ebusua ha ɛna mede mo ɛbɛsi. Hyɛ no nso sɛ wobɛ subscribe na wa like na wa drop comment no nso ɛwɔ comment section no. Kɛgye Maame Esi Ernestine ɛne me din. Yɛbɛsan nso adi nhyiamu ɛwɔ ha bio. Ebusua, makra mo.